banka e wo dwumadi wi so omra samoa wagye nadwa sa ena producers ya wada wuruma ene yenya bi ede ebesemo eye kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so ntwa mani na nhwo a ena yebegina kokko search Fletcher omo kagagum bo adwuma enya asem ketwa na mukọ MC a ho a master control room ho a go shunia brantie safo kantanka wone azuka omo adawuruma ena social media applications ni nyina da uhuyen enso ewo so no funtum pa katachie srebia bonche nana atwentwe kodi ewu atwa miansa ne yakosa na asa ya aboaji fosuo ni ntin fosuo menam tie adwam na mde asempani pa ekọ boshe asase so no mi yo tententu banfo afidie sonko ade a mebomata ba mu menam soro mesan enam fom enya asem keto akra omna samo bibia bokọ de fosuo nyankopa daroma dia wo kan ho asem ya na yebobo ho sente sade ya ka bibia bokọ then so account nantia na account anokwasem sanete ya wasante ya sebe ya wo ta santi na ya transfer chairman mu de na chese odumpo kase tututi se de wo kan na ebema mampon ene asante nyina hyede bi nkan nyina because eba ne se ya ehwenenya na no nso anya enti sanso na sese ba ye na esi wo mu nyomo na esi santu osun bi si wajafunu wademu wajafunu na tese nipa na wawu no na esan kesi ne maame ekwan bi so so ate nenso no mum na ede agya ne maame hokọ ti o esun bi abeko fie bi be ka se esun bi anase obeti sun bi wajafunu wademu na tese aberwati adadem o se ka ya sanka de wawu no na esan kesi no enye sunpa nti se akoba ne se ya enye na mekai se etie na nanu disem mekai abato ho nsem ya na opani bi se won tiase ma yemfa ye ba social media ne ade so beka ya abato ho nsem bi na nane ne kasa mi se wotu mampon ena empanifo e wo mampon ne ade hye wo mampon tu wo mofo mi se memmu de megidi ni se ne kasa memete ya wotu wo mofo a wodi afiri wiase konti bebi wo bia no ana bebi na kra kodi bia no ye mana na hyede na nyankopon fa ne kra nsi mai okay the nation sanka asem na nya asem ba nso abasa se naka krani na ewura openso tumfo se tu ni betwani ego so ma hene da ne bonkum so na yenka bi nhemu pompe no krabe a na mampo hene nso so ada ne bonkum so edi adanse se asantema ewura na ni aso because na hemfo akasi asoko mampo so da form wonso da form wachi ansa debra ade ne ehu na eba ne se ya areho yedi areho nyina ne ye fa so abo nipa nyina akokose ibire bi beso abraboma me nyina akose bi nti wachi ene hia so da fom se ne yetoto wachi otim komo bia wachi adedededede na me ehunu ne aba ya obeye nti na nanom aka emfa wi nsa nya asua de se ye nyina ye beko ye ne yenuanom bi di ne ya ne ye di ne ye chia ye kama da ikuru man ne ye mea me na na osaye mpapa eto ye na mhunu se nipa otu agadi mpa na dance boa ya tie bia beko ya no okay na yafutu sem no de ye yifiri mu a enye yie adika aka cho se dwumadie no mpanifo na hwai don hwere ba ko afiri so enuti ya na yekuru mirika so kakra enuti asempani performance nyina no ye beka chem se ya mo nya yirede ntem se de be ya dwumadie no entumi ensam ho ana empam ho enuti ya na mama munan abomoto kakra ebeboa sanse obepon no nkro na wi no na ademu anya adwuma enso na yapon nuti mo hye saa eho no enso emfa emaye pa odofo eduru baabi a ya ma wani enna ho eduru baabi a fe wani je sade nsamansama esama ne tamfu ensu no ena futu semu amede ema wo no ma wani ankasa enna ho na se wo ma wani edda ho a eduru baabi a ade bia ensese ye didi wo no asem bia ense emfra no orofo so mo wani da ho a ensi na emmem da bia da eduru baabi a se wo ma wani ada ho no ade bia no a zede ahye won sa dwumadie bia de ahye won sa no hwe se wo bedi nokure ede ama sa dwumadie no eno entina mitu obi fo se wo ma nani enna ho na eduru baabi na sensem keka eba mu a
ewom se wani na da ho no eno ti wate ho nsam nyina na wate na wote ne sei ote ya eduru baabi a meka kire odede bi se enye bibia e na wobete a eduru baabi a wobeyi ano da bi o enya ade bia e na wo hu a eduru baabi a wobeka ho asem na wobeka kro eduru baabi a jebi eno ti metai kana fidie wei eso se eduru baabi a ye ho aboa gyinamoa wom se de ya wokra de obeye mea wo de na nso so no eduru baabi asem bi wo ho a wotumi bu na ne chie yi na ne firi ho eduru baabi na so ye mo adwene se obeye kraman na waposu wo de a odofo se wo ama wani anna ho anipa be hu tirim adwene eno ti ye ka chi odede bi say your secret must be your power ene wani da ho ni nyina no eduru baabi a yenka asam enkyere waso me yenka nkyere wano enti na futu sam ye ka kyere me maame bi ena nwumre se na maka